any ahobambo fita different to yes to no di agoro any adie ebekum ofum na ebekum obi a akwaje banse ato na asene wakwaje chie bi ato na asene eni nkwa so de ko oba ho odi agoro ebekum otiti nomi okawabiri enkofu ase emfa wo ba ofum saa ne ma na kawan betimi eku titimire mu nka wabiri na no moye no mo de akokọ awabutu a wantimi enhuane ekosuya any time you any tanoja we ahaba we ne fe tanoja eye very very powerful and on the shit to the kawani tukukuo mu a na wo de ayeden wo hye ti kawani ye tum no ye atunya nkuntonso na wa hye ukọ be bia na hye enti sa kawa no ofum na wo fa ho ncha ti sa ne ma no bo no akọji suman bi no de abesi ni dem ofum na obekum eno na ho bambo tuntum na sasa ahama wenum ne sa nema wenum so eno no wode ball ho banya wode ball ho banya so wadare ekọ wo widiem jobu se be ka me honam ansa na ka me sunsu entimi ye ka protection wo se ye ni dua na ba no ye fa na ha na nya den ensa ye ho yare ba odifu ahama wenum ayese ahama we ye fa ni sunsu masa sunsu masa etititimire mo nesifie di mo obi obebe fie ono mo ahama we pa no ti sunsu masa enti wo ba no usunsu na wo de ba no obesa wo benim edi we no utumi di dware a utumi posa di dware ma ni protective sine so be ko ba bia ko di motami atetew ana ko ba bia ko gye bosoma na ko gye bansira to asene ahama we kita power and authority enti fe di sunsu masa okay obi kate wo ya meti ahaba ya tuje mama wa me pa cho ya sa ahaba we obi beti ma turo udin no ati ahaba we ya tuje mu edan ka ahodi agoro ati ahaba we de be ye wo no enya de keto echiri be yi so enti ye ka ho bambo a ahobambo ye nubana eni hahama ti odifo we no egu ha ede na ni nyina eye ya we eye obroni ani ka na ye frem eti se sugar wo cheria eye frem ti se sugar obi bia wa brabo enkoyi obi bia na eniema papa bia ntimi ma wa brabo obi wo no na brabo ye nnu don te mbeda Moses eni Israel for na ekonom ko tunsu bia na ye fe ne mara ase ni ade ye nnu mara Hebrew ka se na se bitter water enti obi bia na brabo ye bitter no odi ahaba we tunsu edi dware na wa brabo ayede ena otimi ye ne powder no de afra wo nko no asra obi wa favor ye fe ne favor oni wo so bibie ma na ne agye egu me pacho ahaba we very very powerful we no ye mfa nye protection we em protecting nipa e bring it favor what them bia ne na dia eye we no protect o obema o favor ade nyunu bi wo abrabo ma no ayede we ye free hono ena we obi minimum ye na ya o ya no dia frank etwade no atafre obi o so true ebeko ena we eye mayonko okuo nuya yaka okuo nuya enu ni okay cedarwood titimire mu no se ye ti okwata ni ho a obi o ye kwata ohia okuo nuya ni bi enti ba loko wo ho musuo bi wo ho wo banyame mu ne ba loko ne musuo bi wo ho se wo de saadi wi dware ansa mo betima gura afore de okay enti ka le ji koso a ewo ho ka le ji got 14 a ewo ho wo so se ye ti okwatani ho a yemfa okuo nu ya nka ho cedarwood yemfa nka ho na wo fa nware ansa ne ho ayeden ati ene abronoma ko jan ene bris ene ayoa enti bible no wo kire ye niema yemfa protect ye ho ene ya divert ni nyina ene ye dia kwodigi abosom obosom fo mo na wo mfa ncha se omu eye no omu ya ahama no dodo na de bosom aka ho eno na me kire wo se wo bosom ene ono na obo ahaban short yase ye nyame ene bo na haban ene wo mo to so abewia enti no wo mo be divert wo se me ene haban ye me dia no wo Kristo ni watra no okwase ya bi aku odifu na we ye nta bana bi so a sese when you feel bia sese bia no ye dia sese bia no what it mean mo okọ ka wo hene ya
ɔhene sɛ meekɔ ahemfie aba ɔkɔtena sisi dwa ne so a ɔdome watumi dome ɔhyira watumi hyira but ɛne ahemfo no ɔmote stɔfe nkyɛ so nti nkyɛ biara ne sue kɔ akye wɔ ne yɛtuo sɛsɛ bia ne ɛkita wo a adeɛ bi a wode wano bɛka no either good or bad ɛyɛ hɔ dua no no ɛno no nyame de tumi no ayɛ dɛn awura mu deda ɛno nti yɛwurade wɔnim sɛ yɛyɛ nnipa yɛbɛdidi yare yɛbɛto yɛn amane yɛbɛto yɛn ɛno nti ne wɔabɔ nnua yi sɛ ɛmobɔ yɛn ho ban yɛyare a yɛnti bi yɛn ho baabi bu a yɛnti bi ɛnkyerɛ na yɛn ho nyɛ dɛn ɛntɔ baako wɔ bibini sɛ ɔpɛ aborɔfoduro hwɛ sigareti hwɛ nneɛma a yɛatwerɛtwerɛ agu ho ɛsɛ wɔnom a na oburoni ayɛ nti no ɔbaa kɔtɔ yɛ dɛn anom agu nti no ɔdom wade saa nnuaba nyinaa wei adom ɛna wei yɛfɛ no ɔmatwa obi bi ɔyare ɛtwa yare ɛtwerɛ na duru ni ɛna obi biara ne dompe ɛyɛ ne ya no first yɛka okumadada aduru na yɛ no ano ade wei na ɔde ɛne dompe mu ɛyɛ ɔyɛ a obi a wanya stroke wobɛpɛ minchi gold na wayam na ɔde asra no wobɛtumi twitwa bi so ayɛ dɛn anom obi bia ɛnka ɛwɔ n'anum obi bia ne ti ɛyɛ ne ya no ɔyam bia na ɔde ayɛ dɛn na ɔde egu ekita power ekita authority ɔmo atwa no na yɛtumi twitwa gu nsuo mu yɛ dɛn ɛde dware nti na ɔno no n'ade ban enie wɔn di fɔm sɛ asan bankye nwura ato so ɛwɔ hɔnom bankye ahaban ayɛ ada bia meka sɛ hwɛ ɛno so ɛwɔ powers a bankye ɛwɔ tumi papa obi wɔ hɔnom a na wɔnya court case a na ebi a wasɛm yɛ dɛ woni sika de kɔfa lɔya wo ebi de wasɛm ama obi gyegye obi atwa ntora to so asɛm no nim ho hwɛ but ogu anim ase bankye wonya bankye nwura 7 pelters ne bia te ne fa yoa sɛ nsuo gu ayewa nim yɛwɔ samsi bi a wobɛkan ne te bankye nwura no to ayo ne fa kosi kwayo ɛporɔ no mpa ko na ho ati nti bankye deɛ ekita tumi ɛna obi bia n'ani ɛyɛ ne ya no utimi ɛposa bankye nwura na ɔde asɔ w'ani sɛ ɛtɛ ɛsi w'ani a utimi posa bankye nwura na ɔde asɔ w'ani nti ne bankye deɛ ekita power and authority utimi de bankye bi ekuma kyekye deɛ wɔ n'akyi no ma ne ka obi so nneɛma na wopɛ sɛ wobɛbrɛ twa bankye dua ne fa yɛ poma ɛnyɛ adeɛ abɛte brɛ bankye kita power and authority ɛno nti bankye yɛ nnua ne wɔ fie edua ne wɔ nwuram ɛne yɛkotu aba fie baabi so dua no wɔ mu garden mu ya wodua bankye wɔ garden ma ɛnneɛma bebree wɔ ne ho kwan sɛ bɛɛ because yɛde yɛ sunsum ade ɛne yɛ tutumi posa ɛde dware ɛnya authority sɛ ebinom nso koraa de yɛ stew yes obi biara na ebi a ɔyare obetumi da yɛ stew ɛna tete mmiri mu no ɔhene kɔ baabi a na ɔmpɛ so ɔbɛsɔre akɔdwo nso a wɔte bankye dua no bankye nwura no bi na ɔde ahyɛ ne sisi akyi ɛnyɛ de ɔbɛsɔre akɔdwo nso da nti woyɛ akwadaa a ɔyɛ dwo nsɔfo a ɔba bɛda fa bi ɛhyɛ ne sisi akyi ɛnyɛ de ɛtwa dwo nso bawodifo wɔ sɛ wɔnum nyinaa wɔkyerɛkyerɛ no saa dodoɔ no ahunu a wɔn anyi ni sɛ ɛyɛ adwuma because of asɛ sɛ ɛno ne abayifoɔ ne abɔfomfoɔ de abirim yɛ ni so a wonhunu n'ade ban a ɛyɛ nti esi wo nkyɛn na woyare a ebetumi asa wo yareɛ esi wo nkyɛn sɛ woyɛ adeɛ a enipa dɔm ɛɛbɛ bia mepa kyɛw te bankye nwura ne bi ɛfa hyɛ wo mpaboa mu na afa hyɛ wo kotokuo negative energy bia aba hɔ no ɛnyɛ deɛ ebetumi wɔ de awade bebrebe a egu gyina enibɔne ɛne sika a wɔn tugu ɔbaa no so wotumi de bɛtɔ awade nti wo ware a mpaboa no betumi de bankye nwura ayɛ dɛ ahyɛ betumi de bi ahyɛ okotoko obi time wɔ dwuma mu ɛnkasa te bankye nwura bɔ ne din 7 times ne fa hyɛ mpaboa fa kɔ dwuma no 3 days yi tu gye mu ma no wɔntu a ɛte fie wura ntu a kra mu no hyɛ deɛ no ɔbɛyɛ dɛ obetu bankye kita tumi no ntina pɔnkye ɛwe bankye a na ne ho yɛ den ekita aphrodisia soso taa ne bankye yɛ dɛn ɛteɛ yo odifo ana tami ewu no so wɔ ha ya tami ewu ɛwɔ ha nom yɛ kasa obi akɔtete ne tɛkrɛma so a ɛnyɛ sɛ de blade akɔtete ne tɛkrɛma so wɔde tami ewu ɛne yɛ saa deɛ
nti na asɔfoɔ no ɔmokɔ tete wɔn tɛkrɛma so no ne tɛkrɛma dɛde yɛ amanfoɔ azaa no saa deɛ wei no ɔmokɔ okay ɛne kisi yɛ podua dabi ɛwu ɛgorɔ ɛne kisi yɛ podua ɛne wisa nti wɔka sɛm no ɔka te fɛ sika bra mamfama no ɔmo hyehyɛ nti dabi ɛwu no ɛyɛ very perfect nti no wo to so no wopo sɛ bi de dware a obi akɔyɛ saa na ɛnya de yɛ bɛnya